Me yes she be as a mitimi ye piano. Abisi eda me pese mitimi da itumedia medi na subu akuromo hanom me pa ho ntoma e de hye oman no nsa. Ebere ntimi nkan niema bebre mebo no fua na me pese me ma ye nyina ye hunu adwene ntia me de ye saade we nana no mo kan se bebre se ka me ye se me ye saade ye e de ape sika ama me ankasa me ho a kenye krum ha o I'm a businessman. Oh yeah, they are. Oh they pay. Yeah, so she baby a. Ubenya usika ntem. Chisenka me ye we wa ha no de age. Sika. I think senka. Ese me yi. Bibia if you say na enye yi. Adwen me de ye saade we ye nne. Isi wa ye pa ho ntoma. Ani say if you retete na me de atena kurom ha nyina no na me nwura ye chip compound hoda na da me di wura ho no kwasem ni e ho na me nya adwen sakara se me pese me yes ade wi ama o man mitumi hu ho ha na ye kuroi ene nkuro aka wo ye nche nyina ahia tikigade bohu ende chase tu bohu man anamase super schools ni nyina ene miamia bia eme hampo sembeka year the year 2018 bohu so ametui me de importem ha no de eka ho a mitumi tu bohu aduasa me kan eho expenses kebeti me ato afidia dem kurusa afidia me proper naso me di ose ye hoyo eye saade yi ema omanfo enya so emfa so ye me ko hu chip compound e wasubua no ema me were hoye ko hu baby a kefo eti abata ye de da tete fom na ohwe dan de soro ne de fom na ohwe dan enipa eti mu eye adwuma mi gidi se senka me na wade me ko ho se me ko adwuma ho no ma kameko me den krano sumai se omomento nananom se minyaye anka meye edan no komesiesie no renovation ama o nanso nkra menya fi nananom nchen no so ye nkra na ye pa se woso be ye sa aboa ye dia na ye be ma wasase wa ye sa de na pese no nananom so de wose yo ma ya asase no na in fact asase ana no de ma no nanka enso ne na ewo mani mu se metumi ede ye no if say bigidi se wo hospital e kurumu a at least e se utimi nya adwumayefo ba mienu miensa bi hospital ho a se ekoba se emergency bi eba ye wo bi wo ho no ma obutimi ahwe aso ano ya senka omo asase be baby anananom de amaye no omo fan maye na nananom pebi mo nanso sani e penifodi kan na bia na e na ni je se obi aye BBC ya ama ye nuanum bia na mo se okwa bia so na se utimi ya se adwuma we no etimi hu krofo bibiri ami utimi ya se adwuma igamfa ni easy even da ye tu boho aye de be hye ase wo ho no ni wadwumam fra me se entokwa bi esi wo ho adan obi se utu no akosi hye so ntie wona asase mu ti won pene enye easy Iriya bi esi wonu mo mu bu obi na betom be da chi na se ni se bebre
Also, Bibia ni wa benefo se ade a de bia no ade enwunu so e bata ho. It is also better you be sad and money as you know emu abem. Ananka mi susu se ade ananka me yama ekuro no ka mebunu ebetumi atu omo ho ama o baabi aboa. Asa da ho sempa ne se da ye de asobo fom no. Ekuro manfo e ba ya e be ye adwuma no charge. Yetu omo kanso. Yetu omo ka pepepe. Ye adwuma no wodi wegu ha o e chena na obi aba na wodi wi abegu ha na yetumi nya kwan ko ye fie na se ni se. Me ba me se mo en ko ndem adwuma. Ni o si o mprense e be adwuma no. Omra. Ya ni yetumi ye se adwuma wi ewi. Let me say, nu afe baako. Kikefa ne se be 9 months. Ni dey we say adwuma. Ana ye hwe embra esemu a ensuo no beba from a ebetumi aye ye painting works. Etumi ahwe da ye be bia no ntem. Ede ya ma omanfo. Ti omanfo na nim se ye wie bibia no so na ye ma hu bio. Nanso ebre esemu no Nyankopon aye adom ene yetumi awie atomu niam bia a se ebe mu bia no ade we de se mama ye do nyam ebi se panipo se osamampa ene yeto no obedin mama esuban papa na ho brase adoye owo sa akoma no bi ene kutame a me de sa de we nti sende me yasa de we ya me de shema me de anye ye kura no ne nsa so me yafunu mu na me fi ba ya ene amanfo ete me so aba edi no bibasa me ma obi a ti ase se ansa na yetumi aye bibi aboa so obi sa obi a oya sound minded bia obeka se so sikidama eda ho a aka wona ma bebre wona peso tumi ede ye enye se bia efidie bi ese Mr. Evans dem odi twa sika o oplani ye pa sabe di BBC was em pese me yesa di we ya one ese se mitumi ye ho enkonta ese me yesa di we ti adwuma we ya mi me dia ebeba so ama me after adwuma ni nie ti pese me dia no hyase adwuma we mu but you see Obroni say givers never lack. Me a working mommy pa. A working mommy serious. Pa. Enti no say me ye bibi say me dey boa obi a. Ya me when the papa no susu say me nima dey a me dey me sika eye. Obi a o agene. Obi a o bibi o nankasa emu a so onya sika obeye. Nanso obni binti na wote ho ejire so obi anya bi na se wo ye bibi a enye obi pe na obenya so bibi a sesi ye shinkure asamba kwa America eka to ni me asama me dinam nyina eye ba ko pe I don't judge mu obia for me judge obia me too for me sing Quran because who are you to judge me and I was say you put your baby sadi amede show my yinsa ne Ghana health say misre meka say me will be a person me dey chiri aka ho ma o na bibi e batachire kebe bi ewe eko main road I think say emotion
suye Usi dan wiya uye bibi wiya ade aka ye maintenance ebize sedi fie nu ko na me ba se me bebe nia ye na me hu se ejina so yi a awre ho be kam yes lesramu bebre lesramu mo hwe so yi ma me pa na gbe pa bebre wo ba ke pese ke more than this and the boy important ga nyina eti mesramu bebre besan so e ka tre Ghana Health Impanifu a mo be hwe ha so se efie nu edi yanimu no light bill nyina petia amu na mo yɛ mo sɛ ɔbɛyɛ dwuma aboa na obi bia so anya so mfaso ebi sɛ bɛka ne yie a sɛ me maame ɔyɛ wono a ɛsa na wo ti sɛ me maame anya yaresa ne nam ɔno so na obi nya yaresa I think sɛ bɛma maame ani agye me da obi bia ase sɛ obi aba abɛboa